ɛyɛ obi a ɔyɛ de hyɛ bi aho ɔfɛ na wohwɛ yɛm yɛ ɔmɔtwa dancing kran akeka dancing kran yomo ne kakra no na ofra ne ntoma no eyi ne nsa baako tu hɔ ohu na we sɛ ɔbaa mu ɔbaa nie bɛɛma nso a bɛɛma mu bɛɛma nie enti no kura nie sɛdeɛ Asante ahemfo di ka bɛkyia ɔmampani ne napamfo no saa nso na ahema no nso aba wɔn mafra banwa no na afei wɔkyia ɔmampani ne mpanimfo a wɔn mote ɛpono so no kura nie Asante ahema ho ɔfɛ Asante ahema ho ɔfɛ ɛno na obi ka yɛ sɛ ɔmo ho ɔfɛ ɔmo ho akɔnɔ te sɛ nkyenam ɔmo akɔnɔ ɛte sɛ nkyenam amansa asoma Akufo interview a ɔmpɛ kasa bebree so yi to hɔ a na ɛhome sɛ tue sɛ ahobanbɔfoɔ asɛm na yɛ ne hia me ɔmampani ahobanbɔfoɔ wɔ ha ɛyɛ ɔmampani dada Kufour na ahobanbɔfoɔ wɔ ha ɔmampani dada na nadanko Akufo-Addo ahobanbɔfoɔ wɔ ha asoafoɔ ɛwɔ pono no so ɔma ahobanbɔfoɔ wɔ hɔ ɛyɛ mmarahyɛbadwafoɔ ɛso ahobanbɔfoɔ ansa na nanom hemfo so ahobanbɔfoɔ yɛhyɛ da pa ɔmo sɛ ɔmo ban wɔ yie yase ɛba saa na broni bɛsi ana arrangement ne conflict bibia ni hɔ ɛbɛka abɔ mu ofi sɛ obi a ɔbɛ bia ne nhyehyɛ ne yɛ adwuma ɔmo nyinaa yɛ aprosifoɔ ɔmo nyinaa ebi a asogyafoɔ a ɔmo ahyɛ da ne wɔn akasa ama ɔmo hu no bibi ɛfɛ ne sɛ protocol arrangement no nti wo ba ɛnya afei na ɔbɛyɛ bibia ama na bro so onim sɛ baabi a ɔmampani wɔ no yɛduru hɔ a ɛyɛ national security state security ɛna ɛyɛ adwuma na afei ne bambɔfoɔ no ɛbɛtɛ national security and as state security for no akyi ama bibia wɔn yɛ no wɔn atumi ayɛ enti obiara wɔ baabi a ne deɛ hyɛ aseɛ ɛne baabi a ne deɛ kɔwie na sɛ ba edwom ha bambɔ no a ɛne mampɔ kurom ha nyinaa bambɔ no a national security wɔ ha ansa na yɛwɔ aprosifoɔ ɛyɛ Asante North Police Command ɔmo wɔ ha ɛna ɔmo ba no ɔmo nuanom mpanimfoɔ yɛ Central Command Ashanti Central Command ɔmo nso bambɔ no wɔ ha mɛka sɛ bambɔ no emu ayere wɔ ha emu ayere a meba yɛ menhyɛ dɛ hu sɛ obi ate obi botom wɔ ha esan sɛ ɔbɛyɛ saa deɛ no a na akɔ sɛ ahyehyɛdeɛ pɔ mogya dodoɔ ɛde ɛde nsuo frɛ mama wɔ na megye di sɛ saa nhyehyɛ no ɔmo de yɛ adwuma no ɛbɛboa ama biribiara akɔ so tɔɔten wɔ ha deɛ ɛha adwene ne sɛ nipa no a aba bɛhyia abunkam afasoɔ wɔ adwam ha no ɛno na ɛha adwene nanso megye di sɛ yɛdani a mpanimfoɔ mu baa yɛ ɔmampani ne abampanimfoɔ adadafoɔ ne aban mu asoafoɔ kɔtɔkɔhene ne ahemfoɔ nyinaa obiara bɛnya bambɔ yɛ nsɛmtwerɛfoɔ nso obiara bɛnya ne bambɔ bi a ɛsɛ fata no enti yɛgu so ɛwɔ ha sabre ɔmampani adesiedeɛ ɛna yɛba bɛkyerɛ mahu sɛ Zuba Kumasi mayor ɔno ɛna ɛgyinam ɛwɔ hɔ arɛ sɛ ɔmampani ne wɔbɛkyerɛ nso a anaasɛ adesiedeɛ wei ɛyɛ dɔteyɛ nti dɔteyɛ mɔnsoa adesiedeɛ ne ɛkyerɛ na ɔmampani ɛdada na nadanko Akufo-Addo na adesiedeɛ ɔkyerɛ yɛ deɛ sɛ ɛba saa wonya nkyerɛ wo deɛ a na ɛyɛ akɔyɛ biribi a wɔ hɔ ɛno na nɛmafoɔ no bɛka sɛ wɔatɔ pressure ama ɔmo aka no nanso ɛyɛ dɛ ne a obiara wɔ ne gyina bɛn obiara wɔ ne gyina pɛn ɛwɔ saa dɔteyie ase yɛka ka ne mampani na nadanko Akufo-Addo a ɔyɛ nsiyie enti obi a ɔyɛ nsiyie no wontumi mfa n'adekyerɛdeɛ no ntoto ɔmampani a wɔte adwa mu anaasɛ yɛato nsa afrɛ no sɛ ɔmɛboa saa dɔteyie na wohwɛ adwam hɔ sɛdeɛ ɔhwehwe wo kɔn no a mampani dada ɔreba no ɔse sika dada no 2 billion ɛyɛ 200,000 Ghana cedis emu odu ɔmo MC ne ɛde to wiade na obi a ogyina me nkyɛn sɛdeɛ yie wafa ho ka nyinaa na mesi daabi ɛyie kɛse yɛte sei no sika 200,000 ɛntumi ɛmfa ɛyie ne ho ka ɛsiane sɛ ɛyɛ yie a ɛso yie papaapa ɛka ɛwɔ mu nanso megye di sɛ mpanimfoɔ aka ne nyinaa no yɛse Asante sɛ nwansena ne hwee koraa no ɔposa ne nsɛm obiara bɛyɛ yɛsɛ sɛ ɔyɛ wohwɛ ɔmampani John Dramani Mahama na adesrɛdeɛ a wɔn mo ɛkyerɛ ne dwa mu a mehu kente no ɛfɛ yie papaapa kente no wohwɛ n'ahosuo anaasɛ ne kala no a ɛyɛ asante ahosuo no bi ɛna wɔda n'adie a ɛyɛ ahabanmono afei sika akɔ
ɛna afei tuntum bibire ni nyinaa wɔ kyerɛ bi ɛwɔ dwom hɔ a nokure nie ɛfɛ mete nsa so obobo di nsuo ɛne nsa ni nyinaa no wɔde kyerɛ ɛwɔ dwom ha na mmom yɛntie sika botene a wɔde bɛtɛ akyire no aha 1,000 asɛm na meka na asi na sɛ ɔde 200,000 ɛba ɛkɔ so ɔde bi to so ɔsɛn sɛ ɔyɛ ɔmampani ɔte adwa nokure sɛ ɔmampani ɔte adwa so ɔmampani dada no ɛde cities ɔpepema ha no na ba ya ɔno nso ɛsɛ sɛ ɔka nya no sɛ deɛ ɔkaeɛ no enti akɔyɛ sɛ ɔmo pem agan wodi si a metwa wohwɛ ha ya na ɔsesa na adwe ɛbɛtumi aba saa sɛ ha na ɔsesa na adwe anaa sɛ ɔma no ɔboa ne ho na ɔde baeɛ obi nim ne tiri mu asɛm nanso megye di sɛ ɛnyɛ nwanwa sɛ ɔmampani a ɔte adwa soɔ waba Asante Mamponghene titiri sɛdeɛ nsɛmpa a ɔka fa akorɔ bi Asante Kɔtɔkɔhene ho sɛ wɔno ɛna da bia ɔkɔ ne hɔ ɛwɔ kokoam kɔgye afutuo ne akwankyerɛ ne sɛ nnɛ na bɛdi akyire da fam no wɔ sie no a ɔbɛba bɛkyerɛ biribi ɔbɛkyerɛ wɔdɔ sɛ ampa ɔno nso wɔtaa n'akyi enti ɛnyɛ ho sɛ 250,000 ɔde ba amansa ɛna wonim sɛ ɛnso a yɛbɔ ma ɔtumfoɔ ane ɔno ne ayipa so hene Asante Mayura ɔno na ɛyɛ nyinaa wɔte ayipa so a sɛbe yɛka nyinaa ɔno ne yɛka de hwɛ n'anim sɛ wohwɛ ayie no ase berɛ a yɛtena ase wɔ ha na korɔ bi Asante Kɔtɔkɔhene ma ha no na ha no ayɛ ɛhyedeɛ nanso ɔba adwam ha no nnipa dɔm a ɛfiri abɔnten ma ɔtwi baeɛ no na kyerɛ sɛ ɔyɛ ɔdodoɔ wura a ɔpem so ɔte ayipa so yi ɔno ɛna ɛsɛ sɛ nnipa nyinaa bɛhwɛ no na wasu no sɛ wɔhwɛ koraa sɛ koraa na naho keka siteɛ ɔbɛsu anaasɛ wɔnsu ɔbɛkyerɛ bibi sɛ ɔawerɛhuo mu anaa wɔni awerɛhuo mu enti nnipa a yɛbɛ nyinaa fa kɛseɛ no ara no yɛ sɛ ɔbɛhwɛ kɔbea Asante Kɔtɔkɔhene anaasɛ ɔbɛabɛhwɛ mpanimfoɔ a ɔto nsa frɛ wɔn mo no ɛsɛ nnipa mmienu nso a no ɛyɛ 4.5 billion sɛdeɛ wɔyere ho a wo sisi deɛ mpanimfoɔ sɛ sɛ wo nua baa ne serɛ so a ɛnaw so enti mepɛ sɛ metumfoɔ sɛ susu sese na ɛnyɛ nnipa mmienu kɛkɛ ɔmampani a ɔfiri akonnwa soɔ na ne adodankwa Akufo-Addo 200,000 ɛna afei ɔmampani a ɔte adwa so 250,000 ɛkɔ animu nanso ɛdɛni a deɛ aka ne nyinaa na sɛ yɛgyegye ne nyinaa de ka hɔ na adehyerɛdeɛ no ma memisa adusipoku na wote kuro yi mu ɛnsa 2.5 billion ne 2 billion yi Mamponghene taba anaa kwaku deɛ abɛn no yɛnka sɛ ahotɔ wei ahodwiri ɛnsi na ɛntimi so nsi wei kyerɛ tumi ɛne ahoɔden ɛne wɔhene pɔn a ɔda fam kwaku aboro so koraa na bi a 500 na deɛ do di ano ɔden ebi ntimi nsi na minim ayipɔn bi da yɛnim minim sɛ bi bɛtumi asi a ɛnti bɔ deɛ ɔma kyerɛ sɛ ampa tumi ahoɔden ɛna ɔmɔde kasa nti bɔ deɛ ebi nsi da wei ɛkyerɛ sɛ yɛhwɛ Nana Adodankwa Akufo-Addo efie a ɔba bɛware mu wato kosua ato ha ne ba ɛwɔ fie ha na nukwasɛm ni sɛ Mamponghene deɛ mɛka sɛ Akufo-Addo Nana Adodankwa Akufo-Addo ɔyɛ bia ma Mamponghene paa ɛsiane sɛ ne pɛn so ɛna Mamponghene nya enti saa berɛ mɛho sɛ ɔmampani dada Nana Adodankwa Akufo-Addo asɔre wakɔkyea Ghana mampani ɛbi sɛ ɛbra so sɛ osi fam menim sɛ ɔsrɛ kwan na wakɔ sɛ ɔsrɛ kwan na wakɔ afei na ɔkɔkyea otumfoɔ afei na ɔkɔ akɔkyea otumfoɔ eti na wano gu asɛm a wɔka na meka sɛ Nana Adodankwa Akufo-Addo ɔware Mamponghene enti ɔba Mamponghene a ɔba ne nsinim kurom prɛko pɛ ɛna ɔbaa so anware baabiara sɛ dase bɛsɛ bunsu ne wɔfa ase ɛna ɔne no ɛwɔdi awareɛ ane nua ɛna ɔne ndi awareɛ a ne wɔfa ase ofie a enti so ɔbɛduru ha yɛ a ne kɛsɛ wɔba ne diem na nam ne so ɛna enya yɛ community center a ɛnɛ agye din ɛwɔ ase Nana Adodankwa ɛti hyɛ na wareɛ mu kana ɛde hyɛ ne yere a ɔnyɛ ne baabi kɔ enti edin kɔ da so yɛ Elina Akufo-Addo social center a wɔde hyɛ na wareɛ mu kana ɛne sɛ Kofi Antoa ta na konta ni mpɔn so
every moon, equa, and obey more. It's the way away, no, or yet a chair or door, any saw our what the mamma for mine. Oba Bia, Wabanidium, Wabat and Quinta Fomu, and Wabanin Sinusu Emu. That's any back, oh, could you more? Then I will say, Ghana Mapenia, and I say, 7. I didn't work in a baby. It just so permanent to Accra, and so permanent to 2 billion. What the iron somebody are, what they somebody away. I decided, yeah, because I'm way that year, and I decided, now, a bunny say, I may say, Mijai, Nakam Wahenumbia, be a Nakam Pesamina, Mitu as a member, Mamma, Ediasimu. There be Obia Fadidian, if you say, as the one who can see so anyone in the pre-book. Saoba say, that's the press able to Tina Oba, and now Bachelor Oda, or Busia or none my him for motive in a Crobias and the Cotohine or Winawa. And yesterday, award on 7 or Dema. Yan shall be Arcate, Sabe, Coton Fien for Japadi in a bachelor, a war, Jackie has only Chess or dot. Kick will be out the baby, I could be answer. One quite say what they buy. So, Tiens Swana, a yard is the one there, but it's saying 1,500, 300. Will be Sabi, Obianka, Obiakas Bonshanium. A way and Yasabia, Pim challenge, and I say Pim Hakan, Ewaha, Kakrabi out the Bibiano. As I said, what they show to the Muse. What would the other Baba? The son says, okay, Babu, the same maybe are not, yes, what's I saw their mobile for the ano. Oh, my Obakura need be, did you Kakan or the Bayano, did you no saw yes, any, and Brabachra Wodo, not the Obiano, Fatcher, Mampon Traditional Council, Fatcher, Crobias, and the Cotohine, Fatcher, and Agyekum Kufour, name penny for say, Sabe, that's the best able to Nakura Kono Wakono, Obaya, 1 man in Sapine, also will be what they share Belgium, now San Safadia or the Chre. About San Safadia or the Chre, Eti Yaguso. Ewo ahembobo ano Asante Mamponghene na empempensua eye na duru no ana se dot ye na duru no ano de meka se nyina da sebre eda so eda empem da sebre da so da empem nemom empempensua de wo ma obi akeke kwan empanifo na aba no ena omo so omo kwan so metima kwahwa mu ogusa sabre ya duru de enche bia no na no mata konya no dodo no ano aba so frem asai atre da sebre amanye kwan so no mbesai a try to a jamura equai. Eti omo abedu aban penifo na ka no wramu a you fear that no omba tu epru ama obi anya kwai enkomu bio na fe na nanoma ha nsoye na se na omo so ayi kire omura nti zamna yi de enche bia ana otumfo so ote pampa so yi enche bia onzo ba manu muso be no num de na onzo amanu muso na okoda ne ho aba nti obeba no na nananum nyina ye nsoye ne wie nti ono no ba wo ye ne dia ebi o mesanche no na mom obaya manie e dia kata na chi kura ne kese o timi ti nananum be so area sa na otumfo aba wie ne o mu be wie ansa na otumfo aba so na na obeka kire na otumfo be wura mojana no ne kese o timi mbem eno kura no so sa benya amane sai watena ma nihini ana opemso abedi ni djuma wie na no babo kokoko eno benya amane eti ansana opemso be wura mu no na na no matrankonya esese omusanya no asaya wi omusawi a na fe opemso ene na na matrankonya e kana ho Asante man abawura mu na se omati ma hu se nipa bi awura mu a omukutakuta tene ene ho nkeka ho ayiwe mu tene chafa wo mu ye de kwako se anopa no ne tre se candle night no ye na candle night it one de na ya tani ana nananom editwasa to mo na anadwa e tani enti we ya do wo se matches ye friend broja broja ne se amne e je ni mu na broja no che se oye obi akaka enga ya na de candle eneba ba we de wo hinkase ene da hodupon ene tutu enti o me de atane no ena broja no mbepa ade so ano e de atwasa anadwi na mkwakokra odefo e de nakwa enti wo ko no ekwan be sum enti tani no ena me be kwa mu abakwai e de nakọ amakoto nananom ensie do boko enti tani no o me de betwasa anadwi ti
say ye na for dia because I candle but tete for ne dia ye candle and ye tani tina hunsa no enti menim se Mamponha ba mu no eya wodo ba mienu anya bia ye hunu ba bia ye de awura ekoto Akufo-Addo dia nananom su a ye mu asem make say nananom pa omutimi ya amane nyina wia ombetimi afa adakato e dia fakro yi monte so sabe ye de bebiri yani so na free anajo be no nwotwe no minim yesa ye beto nkra free be no nwotwe no kro yi bedro sum e beta di obi ampie wo obepie de anya wonu nyame asem e ho de obi ensu trodo matwa ene ewusu obesu no wa na wobehunu enti anajo yi no nkania nyina bedum krom beta di na nananom platform ebesi fam na oma nanti kromam enti so eno na tore bia nananom sre mesabe ka ho manopa nananom fanche me se nanadwa ayira ntudwa ayira ye moso enti na nananom platform betiasi na oma nanti krom enti esum ka bi mu ene de order for beko akura enti akura no de se obeda baako obeda bonku obeda nifa de nanam asumasem omo mfantudwa na de wo nti anadwi de sete bia kroyi ebedrosum obi ampie yesa nanam ade hia mo odin na ebepie de beno nwotwe ko no na ezo bia fa ne bibi entuye na komutadi tani ana be hu se nam kromu a roja enam sane hu se Ghana mampani His Excellency John Dramani Mahama apeja ne mu wapeja ne mu se ofri eye yase anase ho asem ete se se okokra otufo osei tutu abebio onye baby aye duru no o mapani peja ne mu na je so okokra otufo se de okoche ana pepepe kire se sa na mamreche se de edi kan no ko obi fi a obemu akonwa watena so na odwumadi a obedi yeri na kwa wie a wasan ato nkra waje ne ho inshira ansa na wako ma refi se awampani dada nanado danko Akufo-Addo eyebi sa okwhye ai sa nso na omampani ekwa akoye sa adekoro no abi omu nyina ka se omu ne otufo ewa ayonkofa kese omu ayonkofa kese sa ayonkofa kese no da omu ntamunti so omu fa sa akwa na fe omu de ehhehye ade bibia eye adwuma se de etie na anche kura na oka bibi efa ne akura nana sebonsu ebekọ no ho nokre nie na sebonsu ebekọ meka se ye ne nana kwabra akuro kwesi akuoko chirifaso hene a oye chief protocol officer edin kita ho no woye ne se nana ma hemfofo de ombesiri pe na na dwi nyina ombesiri pe omonda ombesiri pe awea kope me se omukọ akoja omuru akwaye na ni nyina atwa besie se ombekọ baamu na Nana Mamponghene ebekọ akoda nanso sa baamu bia pote no de omu mfantudwa esan se eyansuma mu asem na sade enim no we eyekwa sonko a yen asantefo what I say asantefo edija ahemfo kwaye se unim kura te se dia nya bibia na obetumi dia to ano abeka ne dwom ama obi ahu se sei na bekro na ne kura mpori a abefo fidie fiditintan social media abai obi kura sheda akotwitwa homfoni akotwitwa dia baba to social media sei na eko ha adwen se na wo hwe kwaya abefo enoma epese obo betwifa na nan mamamre ne wonte hye nso ha adwen na so meka hye timamufo a ene na mafo afa na omoba no se omonto omombo ase na wo munsua esanse sabe se nwansra agigina nim bebere a sabe yesie no ede ne fra amu enti a yento ye bo ase ewo ya mamre ne amane ahodo a yegiri se ebia abefo kwan abanti yenyi wa akwanya se yebetwi afaso ne ya de epebia yemfa obuo ne anidie ema nanano ahemfo yemfa obuo ne anidie ema ya mamre yemfa obuo ne anidie ema ya bakwasem ne yemfa obuo ne anidie ema nhyehyɛ ya ewo nanano ya ahemfie ene ya ahemfo wa yede ya adwuma nsanse tete wobi ka tete e wobi kire na se titi wobi kire afei eye omampani John Dramani Mahama wakokra otumfo osetutu abebie wawie a one na pamfo ebaye chairman Johnson Esedun Ketia Asante Mamponghene dwemtreni Augustus Andrews Asante Mamponghene musuafo Dr. Frank Amakohene ye minister for interior
Yebra Muntaka Mubarak, Afe Minister for Local Government, and Yera Ahmed Ibrahim, any upon for Baye. Most of the Nakuna Rajma Rollins is swap Jarimu, Ononso Echo Akokra, Ononso Echo Akokra. Nana ko do Ajma Rollins. Mami onyamre dawo. Ukraine onyamre o hwe nimfi a wadie ade sade oda so gina ne ho sisi ne ho so e wo yi ase okwa obedi nyina kire se onyamre na sa na Asante ankasa nso tie se ukura puma mukura mahu se ye maame ba ko na hima wo ba na ani hwiche na ebeja no obia ekondo obia ani jese oba besumu e wo manhia enti bigini se no so ka ho bi ana ni mfi akwa ani mu nyina achi no ono so na Asante sem ehu hia no na oda so kura na Asante sem enti yeguso e wo da sebre osebonsu ne doti ye ase maminya emfama akwasinsia na akwasia 1990 mu kakra edu ba bia na omini mu awe say yennan esisi fom nyina tutu ye sanse be nansanie akonwa kra yentimi ntena bi so ene yenamu a yede esom se pese obehunu de ekoso nu ahunu nu asua no ate ase na wo so di bia bo kotodwem ede bi amanchirima se de nananom sua bia ene mo ka bi kire yen yeso enya bi ede agya aye enchirima eba no etinana amanebo no so kirem se enche opem so ebema ne muso na amamre ni amanie ekwan so wakwakohwe eye ono akasa ne nwekuma da sebre osebo nsu ye otosumienu ani achi na penfo de enhye agwakwa mu na sane yaka ade ato Asante amamre kwa so no ye de nana akọ akura no aka nana no mo ehwo Santine no wafanu baya 3,000 Ghana cedis. Adia ayafe ewa ha na ya akono na ya anika ewa ha se asatuma tokoso eye omamu kese asatuma tokoso eye kese esa akon asatuma tokoso afaso abo ono kasa amamre eho ban din so betimi abode ewura asantema mu achichem asatuma kantama din sese osuomu o owiemu o akabamu a kofo no chi ede ba ya na ose tutu nyame kese odikan esomu ede ba ya no omu nyemu e ma ne koda bia da eta fam no kasa de ekwamu adawo ekwamu ado nanam gusu ekwakwachia opem suo asatuma nyina ewura otumfo setutu ababio no munyina ekoma otumfo shaden ene yakọ no otumfo akwakodi enkra asana wobokatem ede afri Adom asana yakasa still nipa ni wo mu papa nipa wo mu papa dom ya ba Asante Mamponghene no ebisi da Adom Asante Mamponghene kroyania butu kroyania dane ama no romo be se eye kromye ne aka bomana nanam tokosu edida asebro sebo su otosuenu ho danse ese ampa da asebre bai wa baye bi ne esefata so oyede bo ma Asante Mamponghene tumpon Asante Mamponghene fa le tumapa edi fra da asebre osebo so aye edi ama Asante Mamponghene ade bia na o se da asebre osebo so aye de bo ase ne be ya Asante Mamponghene tokosu anya ni monyam Asante Mamponghene da asebre osebo so ye otosuenu ayeye wabasum ne man wabasum sikadwa asum sikadwa ta ko nyona kasa so ateso nana na bo anya na ntuoma daroma ana na Asante Mamponghene atimu ye awa Asante Mamponghene atoma ba samro ka se opem so Asante Mamponghene ewura atomo ato santere ekwakochia no anya dom keto akura eso pem so bati mbre achia obi abako no ma ehu nyina yakọ
Esasania to Asante Mano. A bra training to Asiaso. Yerika Kajobasa Fisher, your crew, Echo Fisher, and ye. When the bra Asante Man who be Cassia say, send what is a Kajuta Kunyaswo. At an animal I will cry. I need your mother. Moshe Musuye. I need the emotion also, and yes, your friend, and yes, your